Debi beshem na yani erade beto. Hallelujah. Abusia sa wukọ dwabo biase anase wukọ dwumadie biase na ye pagya nwum ya. Ede na ba wutim. Ensem be na odwendwene ho. Na de be na woka no wakoma mu. Ene akwakoye awerehosem. Ene akwakoye awerehosem. Ede amaganafo nyina. Ne titiriw ene yesi ne twafo. Mechemu akuma wood, Nollywood, Gollywood, baby a de yan se wotwa sini emane ba eye ententanfidie ne so. Omanka bia nhwemu bridge ye kese abowo mo. Enche bia arahosem esi ewo mumu. Wo bre beto odwa se keke kwabena kwadwo kwache etoa nananom ewo nsie do wo bra na wo pre agene nkwa. Omo nso nwie yo. Nanso ene omanti asem de. Ena kwakoye osanabosome da etoso aduonu nsia wa afi 2026 mu ana sa arahosem wei ato yenuanom sidi twafo. Wo bra ba beto dwa se ye maame a eba sini twam a wote sini twa sinim sini twa etwa sini maganafo ani je wiase afa na nyina baabia ani je oda ya wansore eye maame actress Grace Nortey ene waka nkyinagu ya wo bra aduani esiso waka nkyinagu wo bra abusuan ka bi nhyiemu wadane bankum so wo bra adofo na dwumayefo wona wo ka no ho wona wo dɔ no wona wo bɛn no ansusu da sɛ ye maame no ebefiri won nkyɛn akɔ aye arahusem ye papa mebusa mene wumienu sɛ ye maame de wo hu ni gyina bio sɛ ne no won ka tiasefo hu biem na yen so da bɛ ne ye kɔ entu wo wiase a mabɔ adwene mu nya fine tutuwa na monye na bɔ brapa na ewo ni bampofiri mu sɛ ya wani anya ontotontoto abusua ayarehusem ye medam sa akonya we so ede yakwa kase ekọ ede ama ye maame Grace Nortey abnei adofo abusua agyamfo a wagya won akire ne sisiru ene emma ode omba atiasefo asase so omnkoso enhyeden onyankopon ne nim de oye na oye ma ne ma woni mremu no ano ye de opɛ entu omonhyeden na yakwa kese so nkɔ emfama sinitwafo nyinara emu mpanyifo ekosi de otwato yakwa kese nkɔ mfama mo 2026 omomfa no easy ehyase 2025 eremu 2026 nyankopon kɔ so ngyekye omore abusua ya maame yawu mabodi din sɛ eye Grace Nortey obebusa sɛ Grace Nortey no kro no ne hwan sini ben kra na wotwaaye na dwuma ben kɔ no didi bu asinitwania sinitwafo a adwoba betena ha wa ye tobe kekansem ene ye bewremu ewo ne ho asem kakra bi ye sinipa wu a ye nka ne kyerɛsem bebre nanso ye beka aka ye ho kakra na wo hu oni akora ene meka ne ho asem sɛ ma me ye na ewu no wo ye obi a wagidin wo sinitwam wagidi papa enya asem ketwa enti sinitwafo nyina ahra de kase yenremu ewo ye maame Grace Nortey ni weyi mu emfia wodi ye empo odomankoma nyankopon ato ne sa frɛ no oyare ye anase mpofiri mu na ewo ne befa no yenremu na yensɔre so. Legendary Ghanaian actress Grace Nortey passes away at 89. It's sadly reported that legendary Ghanaian actress Grace Nortey has transitioned. Our source revealed that Grace Nortey passed away at University of Ghana Medical Center just a few months short of her 90th year. Grace Nortey recently celebrated her 89th birthday on February 1st, 2026. Born on February 1st, 1937, she has been a foundational pillar of the Ghanaian entertainment industry for over 5 decades. She famously built a reputation for portraying feisty, highly vocal, and strong-willed matriarch who challenged patronage and social injustice. Beyond standard local drama, she has starred in international and highly acclaimed films like Sinking Suns,
in the year 2011, and the Netflix war drama Beasts of No Nation in the year 2015. She is survived by 5 children. Her daughter, Sheila Nortey, proudly followed in her footsteps to become an actress. Her grandson is the celebrated Bellamundi's husband, passed away at 89. Emfa emmau na hu de eko enche bia o afi 2026 ye mu February boso mi de dikan ane ye maame Grace Nortey ai nei wato nananom ewo nsie do anase oye sini twani odi na woda a wonya 89 years enti nana dofo ne ma na busua hwe ni mu se nka 2027 beto no na nka February boso mi de toso ba kon no wasan edi na woda na nka wonya eye infie no aduokron mechirem a 90 years ana fofie antoata yenim frama a eboye eni na befa mami ede akọ mechirem a eye Legon omo hospital ewo nkrampumpuni mantemu na wohe ye mami ne bra wabo ede aboa eye sinitwe adwuma na enye fediagro minye hwo se bia enei omo ne maame no mfie no wo pe ewo sinitwam no obi betimi de ne ho atoto ye maame no dwumedi na wodi ede bo sinitwafoe na ye maame enye kuma odunku ana se Ghana entertainment industry nko ana na odi ne dwuma esan na ho fama ewo ne dwumedi mu ne sinitwamu na kukodro ne ntiase ene sene odomanko Yakopon de adoma chede na dum ninti no oyi sini na atwa sini na de traya kopie mu ewo eye international highly acclaimed films and senior wo twa ye kra edikan wo twa no afi 2011 mu na sini no ya to di say Sinking Suns anso ho eye Netflix omo drama omo yi no wo Netflix TV Beast of No Nation 2015 mami eka ho bia omo de sa eye sini eba edwaso na so de ba eye abontene na wo hye ye mami ene wonya ne ba bi kwa Nyankopon anye na boro ne yafunu di boa no owo emamu enum ene ameka sei eye ne baba kwa ye fe no Sheila Nortey enso ene gisini twa ho bra ne mami tiase nyina na wo tietia ne mami anamo achi odi na namo nso se ne be ya ono so betima ba ye sini twani na ne din ahyeta wiase baabia enye Ghana hanko se ne maame din ahyeta wiase baabia no na maame de be ma Ghana fo be na hu no ene se enei na ase ene Bellamundi na ase ne Bellamundi esan se Bellamundi eye ne nana ekunu Bellamundi odi ne dwuma wo TV3 ne nana anama maame ne nana ana Bellamundi wale no enti onye nipa sabio ye betimi de ni di ato pra na se betimi de ni di adi agrosa oyobi a ne modem bo na ho fama ene se ne otie enti no ni di ne de wiase afa na nyina obi a tene kan titu ene bra ode ne ho ebo sini twafoe na wo di ne dwuma se sini twani enti ene bridge kese pa ana abo wiase ene Ghana afa na nyina Nyame nkoso nchiche busuane re onhye busuane den omo okukoduro mo ntime fa nyina ewo emre boni yi mu ebenwa na hu sene asem ni sifate ebenwa tino mi imagine how an ma ne nananom ne nsonom ekom wobra no mu hwe ni mu senka Nyankopon be kurakura mami ya se no wokurakura no ede ne ma ni di na woda
when you 8-9 years, nka next year 2027, ko besa tena sena nka wedi na nka wasi 90. Nenso amane sa. Nyame no nim de oye no ye mane ma se ndi kan ye no. Woni hwan se woni ni kosi nkonya abusa ne se nyame yi ade ntina wo gye ye ma me efri yensa. Ono no tini wo ya ase. Enti yakokese ane de ko ede ma abusua no. Bekasa nye tintin ye de ani bedi akiri. De befiri ho ababia no ye besan ede aba besomo. Aha Nyansapo TV. Yakasa Nyansapo ase sane ne badwen ba kwanso. Ene inala ana mekamfo de amawo. Se wo USA, wo UK, wo any European country. Now pesa wo mani sika efiri ho de bafie no. Mesro se wo be use nala wo bra wo bo nala app no e de ahye Apple Store na say Play Store no wa download na wo wi mani sika fafa so na ye ma discount of first $50 transaction na obeye no ye ma discount of $20 discount e wo so. Ntini ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nim a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya